eguso etu ye hofo ehye ye ho den ehye ye ho nkran Awurade asɛm ɛda nkasa mpanifo se unipanyina due unifutufo adue ye panyini ani Jesus Christ ɔne kyerɛsɛm yi a ye hwɛ no akenkan no na ye de ehunu nyansa ye de nya nyansa akoma ye de nya ehunumu ye de nya atenkapa ye de nya ntiase ne ye de nya nyansa na ye de nya ɛhan e de nanti ewusum na yetumi de abobra pa se obi nim Nyankopɔn asɛm a wagimi ankasa nti nyansa mfitiase ne Awurade suro nti so obi nim Kristo na osampa ɔkyɛn ɔhene oyinyansafo nti obi ntumi ni Kristo ntimi nye Kristo ne abra wagimi dabi wase Awurade asɛm na opo a onim nyansa nti obi onim nyame asɛm bia nim nyansa na ni da hɔ na adwen mu te odwene ansa no waye bibi oye bia nti bata kenkan nkyerɛkyerɛ ne afutuo kosi sɛ Kristo so obeba mente ho mfiri nyame asɛm emfuno because aduane sɛ de bia yedidi no saa na Nyankopɔn asɛm sɛ de ɔno yerete de bia amoda no saa na Nyankopɔn asɛm etie emfuno ade achi bia no aye ne foforo emo utimi de ye jollof no wa bridge no utimi de ye mutu utimi de ye anwamo utimi de ye fried rice utimi de ye rice and stew utimi de ye rice and soup utimi de ye rice water utimi ebre uchen saa na Nyankopɔn asɛm tie we always balance it itimi dane kosi na aye foforo kra asɛ enye no na enra utie nti Nyankopɔn asɛm de endwane mfiri ɛda nkasa Yesu ba obeka wose kyerɛsɛm mu nim ti da amofom se nipa nyina esua kyerɛsɛm ɛda ho da bia nke wiase asomdwe wo wiase papa obi pese odin oyɛ lawyer oyɛ judge oyɛ doctor kra ya ma esua kyerɛsɛm nyansa bia mfitiase firi kyerɛsɛm mu amamu bie wo wiase bia ahenie bie wo wiase bia emransɛm ɛda hemfie ho ɛda parliament ho ye yifiri kyerɛsɛm mu untumi nkɔti bible ɛnkyerɛ what do you call it constitution bia da constitution bia free bible nti mesro men toto kyerɛsɛm ase memfa ni agoro da biara da bata no giafutu efiri kyerɛsɛm mu na Nyankopɔn obɛhyira obɛyɛ ɔkɛse ɔde wanam obɛsi de kron anopa bia bɔmɔden sɛ wobɛdi ɔsoro aduane ansa na odi hunam fam de ɛnɛ ye kɔ kontu no so Joseph abrabɔ no ya ba bedru ba bia Pharaoh ene di Egypt so a Pharaoh yo hene kese a oyɛ dwa no ya hantan na ɔwɔ mpempem a ɔmo hyɛ nase ametumi aka sɛ ɔkase we nkɔ a ɔkɔ ɔkase we mbra ɔba ahwe ehia no te sɛ Gaddafi a na odi Libya so sana na Pharaoh tie Omanya civilization epie hokers kane kura wiase omani tiye omukura bosom dodo na omani eden na Egypt nti Pharaoh na onhia obi amoa because empempem hyanase a ukura tumi ena asemi so me de pa message aba nyina ena so de ye me de enim sɛ eno so obesua bibia firim mesibre bia beti Josefo asɛm no na Kristo Yesu ɛho asɛm na ye ka kyerɛw de ye comparison kyerɛw nti ɛba sɛ saa himfie kakrakawe ɔhene kɛseɛ wei ɛwɔ bibia wo wiase wonkoa wonmoa ɛwɔ yere ne mba na wasonda ya o penkyerase a se senti ɛna ɛwɔ sɛ ɛyɛ prisoner for what reason say prisoner ɛna ye koyi no na waba saa himfie wei abɛtoto niema na ɔde asomdwie aba ho minya lande ye ne kora wo ba bia me ka asɛm na kosi yemra Yesu so Yesu bae Yesu ankopie ahinkuro bia mu wankopie sofo kese bi ase amana anwo no wankopie
mpanimfo a the Pharisees ni bi efie wankopie Jerusalem wampie Bethlehem okopie kuro bi te sɛ Nazareth hwɛ ahatie mame nkyerɛ wade ye wɔ Nazarite ene ye wɔ Nazareth Bible no ka sɛ yɛbɛfrɛ Yesu Nazareth ni te sɛ yɛbɛfrɛ Ghana ni Togo ni enti Nazarite enye kuro ba Nazareth ene ye kuro Nazarite ene ye ahotuafo ena Nazareth eye kuro enti ya hyɛ saa de we nso parents no difference room Nazarite and Nazareth we ye ZRETH ena we ye NAZIRT Nazarite and Nazareth they are not the same. Nti Yesu na he wasn't a Nazarite but now he was a Nazareth. Nti twi ne beka atwa sɛ obeka ofran Nazareni saa kuro no na enye kuro bia ye reguide wo mo na enye kuro papa bia e kuro kituwa bi a fi se kuro ne baaye no ade pa bia mfiri ho maada enye kuro bia ehye nkuran te se Ghana bia nka ye nkuran ni bi ase nti yamfa nkompe te se prisoner obi oda prison se waye papa enkokoda prison yamfa obi eso no akowrepu obi oye nipa ben a me wa hene maso me da ya me ko free prisoner Yesu epie ye ka se aputo bibi pa bi betumi afiri Nazareth aba Nazareth dia de pa ba ni betumi afiri wa aba semon ko kan sama yese agenkwa bi apie afiri Nazareth bibi pa betumi apie afiri Nazareth chia ebi ni ho hwe interesting on say ebra Yesu ye wo no so no Egypt ene de ni dwane call first Joseph should the same thing Egypt ene de ni dwane ba first oyira ye to no call ye ekosi say Pharaoh wuye Herod de penache no na Herod wuye no ene osai free ye de Yesu free Egypt esa ba Israel the same thing bra Pharaoh no odi kan no ekodi oma Joseph makonya no owuye no omu free ho because oba ne be ye omu ayade enti prison and Nazareth ya de ye comparison at the pabia ni we free prison by him say obi oko prison bia ya de ida say wakobo kro no ida say wakodi awu ida say ye twa asem bia to no so enti na say prison nya bia ye kohokwa enti say ye penyansa ye pe futua ye pe moa obi no de nani be kire prison say me ko prison akohwe moa every prisoners wo yen no mu hia ye moa aye de kokoboa wo mo ye kai wo mo ye gege niema eginua ne koma wo mo enti Yesu baaye no Israel fu anhu ni sa haje nkwan omo anhu ni sa ohene kase bi pe baabi a ofiri banti de wo wu no nti Joseph ehye prison at the pub and etimi free prison ba na me ohene me leader president lawyer judge mo me kan sema say me hia Joseph o me life ene de na mpesa me ka kire o abraboni nyina uboni nyina se wanya bibia wie na Joseph a mafie wa brabo no enwie peye anigye no enwie peye da nyansa no beye nkwase asem order intimi ma ho entiase intimi ma ho da Joseph and Jesus Christ babia ewiase there is no peace in this earth sika emanigye edwamamo emanigye emasem emanigye ememasem emanigye enamfosem emanigye ewia yenye pensu ye wo wa omu ranke omu obeye word billionaires pen
Be the whole word is Amos, and a word Bilonia, the whole word Amos in the Wuska. It shall surely come to pass one day. Ebia adeɛ na obi foforɔ anya bi no abetumi nti Macintosh wabɛyɛ bi pɛn. Bill Gates wabɛyɛ bi pɛn. But current one a wɔte so sɛ you know, I'm so free India or so. Ɔtena ase one day na ɔmo busa na sɛ ewiase paa deɛ na man ni gye paa. Papa ne ka asɛm ma me ho boso me. Wɔse wanya wiase adeɛ nyinaa bi akositiri. But who say there is peace in only Jesus Christ. There is peace in only Jesus. Mama, Ejamamo manager, Rolls Royce a manager, airplane a manager, mountains a manager. Your money can give you a Porsche car, but it can never give you a safe journey. Your money can give you insurance, but it can never give you life assurance. Your money can give you a Porsche and a nice house, but it can never give you a good sleep. I'm telling you, minim die ono ane private jet any kunu. Onim say ade budget also ye wo wiase first day ade chibi also ye air death. And also your first budget in life. Because abrabo is not fair. This life is not friendly. Ade bia wo on this earth. Sa ade no ono ni permanent friendship and as a fellowship. Eye temporal. Sika na wo ekunu na wa otimi kum. Eba na wa etimi kum. Adamfo na wa etimi kum. Car etimi kum. Efie etimi kum. O sekan da wo nche etimi kum. O sakre etimi kum. Umoto etimi kum. Everything you have in this life ebetumi akum. Anunti sa word richest man we etumia open the mouth akan this word. Everybody need Christ. Obia wasa asi wesua ohia Jesus. Yesu bene nam se ordinary man. Oye wone fa obase, oni nipa didi ekoba. Enti eye omu se apu hwan ne agenkwa. Wo hene, we ye wo hene. Atwea kai. Na mwate se bibi pa betumi afiri na azotaba. Ba ha prisoner ene di nyansa ekọ faro ahimfie. Enti ne mama so be the audio way mawa. Na ye wo say when you skente enough unhia Jesus a. O yo. Mama nka quotation we nkyerɛw. Isaiah 57. Isaiah 57 verse number 20 or so. 57 verse 20. Yen satin free 19 o se asumdue enka de owo akirikyiri ene de oben awurade ena ose na mensa no yade 20 abonefo te se epo a ehuru kru na entumi nyeko. My God, ehuru kru na entumi nyeko na emunsuo epu ateche ene doti igu. 21 asumdue ni ho ma obonefo minyankopon ena ose. There is no peace for the wicked. Oh, your president, you still need Jesus. Oh, your king, you still need Jesus. Wakwa abruchiri, you still need Jesus. Wasifie, you still need Jesus. Oh, you're educated, you still need Jesus. Oh, you're lawyer, you still need Jesus. Oh, you're doctor, you still need Jesus. Oh, you're world richest man, you still need Jesus. Position biya of all biya no. Uhia Joseph in your life. Na men hwema bia ohye no. Wan hwe ya nyame asem e ba wo ntan de ebejo no wan hwe ya wunhu. Ba bia obenya nkwa no wan hwe ya wunhu. Ena no pay. Se Yesu eni abrabo ni mu a abrabo ni nya complete. Ete se wo ye nkwan na nchini nim. Ete se den because Jesus is the sword of this word. Se Yesu nimu a nkwan na nwie peye ene
ye kanfo Joseph amount. So Joseph she prison ho. Yesu ewo Nazareth ho. Ono ne wiase agye nkwa no. Ba Israel fo ehu no kosi se okoye. Ba we die papa ya nhwe se akora no repu obi. Amoda prison to ono nyansa ben wo adepa be ni woni mu. Se de ka se deep adepa be ni betu afi Nazareth aba. Mo se bra na mo mehwe. Ye di Joseph koye. Afi asumbia ba fi ho. Nyansa ba fi ho. Akwankyera ba fi ho. Mama de ntia wo bire nyina nsa abrabɔ no wayi Yesu afirim. Wayi Yesu afirim into bebre into asumbie eni fi ho. There is no peace in money. Asumbie sika ma asumbie o. Sika ema asumbie. There is peace in Jesus Christ. Asumbie wo Yesu Kristo mu. Nyansa wo Yesu. Ena hwehwe na chi kwan kramuni komfo malam agrada hwehwe Yesu achi kwan. Obemo asumbie. Obemo nyansa. Anopai Awurade nhyira. Awurade ni wanim. Amfo anamo sisi de kron. Oma wotiri mu nya wode. Omo wakoma pa. Omo ani daso na onhya wodene. Omo ahobrase a obetumi ni Awurade de anante. Oma wompene de wo bia so. Oma wo mma wo ho so da. Na won kase ba bia waduro no hia Yesu. Ena oma wo mmra fom na wo mefa Yesu ewa afiase ho. Na ono ena obemo abrabo asiwie. Awurade nhyira wo. Wonti nanim nkyira wo. De wo koye bia enwie peye ewo Yesu Kristo dim. Amen.